Sɛ intense demonstration ɛrekɔ so, residents ablock kwan and demonstrating. Hey, ɛdeɛ ni, wow, wei de asɛ ɛyi ɛ ɛ ɛ choreography paa. Ah, wɔn na ɛhyɛ ataadeɛ green no, hwɛ, fix Sɔkɔban dɛn roads. This is massive, the legend. Kofi. I underestimated the situation. Adeɛ de ehu. Kofi, very very terrible. Nyamea no mutwe ni polisifoɔ abɛdu akɔsi a mene mo kasa yi na sɛ ebi a obi firi kyerɛ dɛ na ɔpɛ sɛ obɛtwam wɔ Sɔkɔban ɛbɛ Kumase deɛ a, ɛbɛyɛ a ɔmmɔ mmɔden sɛ obɛtwam straight akɔfa Santase, anaasɛ bi a wofiri kurom ɛba abɛtwam wɔ Sɔkɔban firi nhyiae so a wɔagye sɛ bi apɛ sɛ obɛtwam wɔ kyerɛ dɛ deɛ a, ɛno nso ɛsɛ ɔbɔ mmɔden sɛ wobɛdane wo ho akɔpie mu ɛwɔ Santase na sɛ straight wo nso wokɔ, ɛsiane sɛ ɔmanfoɔ no gyidie paa sɛ de adeɛ no aduru no tiri a na ɛbɛtumi aba no aduru deɛ fɛn sɛ adwo afampie so ɛbrɛ me. Ɔmo asi kwan no nyinaa afrɛ no mɔ nsa polisifoɔ aba abɛduru a wɔn trae sɛ ɔmo ne ɛyɛ mmabunu no ne kurom afoɔ no ɛbɛkasa na ɔmo ayiyi nnua no a ɔmo de ablock kwan no esi a mekasa yi. Nanso mmabunu no nyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛte aseɛ de ama wɔn cars ahodoɔ a ɔmo abɛka ɛyɛ kwantinti no anaasɛ deɛ na ɔmo de ablock kwan no akyi no, ɛno nso oburo no bɛka sɛ ɛyɛ uncountable. Woyi su moto a, ɛbɛyɛ den sɛ ɔba abɛtwam. Aboboyafoɔ nkɔ ebi ma, pradeafoɔ nkɔ ebi ma, ebi ɔyɛ kaa kɛseɛ koraa deɛ neɛ na sɛ yi obi bɛka sɛ ebi a dɛ route foforɔ a ka ebi nka main road deɛ ɔmo ablock no, wontumi nso nkɔ nkɔfoɔ, ɛsiane sɛ ofi ɔmo ablock kwan no. Obi a onim Sɔkɔban kwan no, sɛ ofiri ɛyɛ Atenga Junction ɛɛba a, bo nsa wotra ɛyɛ Daaban, wobɛsiane abɛduru ɛyɛ Sɔkɔban hɔ nom, ɛyɛ nim sɛ kwan no ɔmo agu ne nyinaa so hyerɛn saa ɛbɛpie mu wɔ baabi a ɛkɔ no sɛ Sɔkɔban ɛyɛ drugstore na nka woatwa mu akɔpie mu wɔ ɔpɛne a ɛfrɛ sɛ Gyewayɛ n'asɔre hɔnom no. Nanso mfimfini hɔnom a bɛyɛ sɛ 1 kilometre ɛnhyɛ da koro aduru manso a ɛwɔ so no, ɛnyɛ manso ketewa. Wei na nam so ma kwan no ada wakyɛ. Contractor a wɔde kwan no maa no, ofi wɔayɛ kwan no awie efiri ɛyɛ Daban atwa mu akɔpie mu ɔkwan nwoma koraa ma contractor no a ɛkwan no akɔpie mu ɔkyerɛ dɛ, na mmom mfimfini hɔnom no a aka no, mekyerɛ Sɔkɔban kurodua no mu baabi yɛ fɛn sɛ Timpo mu akɔpie mu Yampa yi hɔnom na hɔ ɛna aka a mpanimfoɔ ɔmanfoɔ no sɛ ɔmabɔ mpanimfoɔ abɔ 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 a ayɛ ɔdayɛ. Nti wɔn si adeɛ baako a wɔn gyi de fa sɛ wɔn bɛyɛ a ɛbɛma mpanimfoɔ ani aba fam ne sɛ wɔn bɛyɛ ɔyɛkyerɛ. Ɛkɔfi sɛ ɔyɛkyerɛ yɛ ɔmo ɛyɛ yi, ɛdeɛ mɛde nkan gada no sɛ bɛyɛ sɛ 2 months ago ɛna ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ nka ɔmo yɛ ɛyɛ demonstration. Nanso ɔpanin a ɔyɛ fɛn sɛ Stephen Amu a ɛyɛ sika yɛ ɔno ɛyɛ MP a ɔwɔ nhyiaeɛ so yɛ asɔkɔba nso ɛhyɛ nhyiaeɛ so ase no, ɔno ɔmo kasa nso ɔmo nya abotire ma no bɛyɛ bosome contractor bɛba kwan no so. Bosome no atwam ama kɔ na ɔmo kasa bosome 2. Eti saa bere deɛ mpanimfoɔ abɔ mmɔden a ɔmo atie si ɛyɛ kurom a ɔyɛ kyerɛ kyenkyenkyen ɛna saa bere de kofi ɔmo atumi ɛde akɔ nsɔ wɔ ha. Deɛ nka ne sɛ polisifoɔ gu so ɛne kurom afoɔ no ɛrekasa sɛ ɔmo bɛsrɛ sɛ kwan ne deɛ adabra kanka ɔmo mmie na cars ahodoɔ a wɔn kɔ ɛne wɔn a wɔn ba no, wɔn nso atumi atwam akɔ akɔdu wɔn dwuma. Nanso nyɛ adeɛ a kurom afoɔ no sɛ wɔn bɛte aseɛ nɛ ɛnyɛ nɛ nko a wɔkyena ɛka bi sɛ ɔbɛrɛ no kasa kofi cars no ɔgoro no bɛka sɛ paale a na ɛpaale ba na ɛɛba nkyɛn deɛ edi ɛne sɛ mɛbunu bɛte aseɛ. Wɔn bɔ mmɔden ɛde akɔ bɛsɛ tenten ɛde akɔ nso ayɛ gyegye na obi a ɔbɛwu no bia ɔso kɔban kurom ano sɛ wanhyɛ kɔkɔ a ne tuntum ɛna ɛhyɛ noɔ. Eti obi a onim a ofiri Ampayo ɛba abɛtwa mu ase ɛbi sɛ ɔnante bi a bɛyɛ 1.5 kilometres ansa ɛna waba abɛpie mu ɛwɔ Sɔkɔban baabi a fɛn sɛ drugstore hɔ ansa na ɔbɛnya kaa aba kurom a wɔnya kaa atumi aba kurom. Mehu sɛ polisifoɔ bɛgyina de aba bɛɛ 6 or 10 minutes ago ɛna polisifoɔ aba, ɔmo tra ɔmo possible best sɛ nka kuromafoɔ no bɛte aseɛ, nanso ɔmo si nyɛ adeɛ a ɔmo bɛte aseɛ nnɛ wɔtena wei ɛna sɛ so akyerɛ so ɛka wɔn assemblyman a ɔwɔ kurom ase no, wɔn nso gye de pa sɛ deɛ ne mmeranteɛ no yɛ no, wɔn a ɔmo ɛyɛ adwene, ɛsiane sɛ Sɔkɔban nko a sɛbi ofi nso wobɛbɔ din ana sɛbi akame yɛn sɛ dimbɔne ɛna Sɔkɔbanfoɔ ɛgye sɛ ɔmo akwan ɛnyɛ ne titiri paa no ɛne saa bere yi a nsuo tutu ɛyɛ nyinaa no ɛbɔfie ne akɛsɛ ne yɛate aboa yɛn ho, ɛsiane sɛ akoa bɛhyɛ di wuti kɔ ewu yɛ ho hwɛ a nyɛ adeɛ bɛyi. Nti for now demonstration no egyina mu gidigidi paa ne apolisifoɔ ɛsrɛ sɛ nkyɛn bɛyɛ a anka obi mmie kwan mu, nanso ɔmanfoɔ nsɛ hene ha ɔmo sɛ ɔmo kyerɛ se a ɛnyɛ yie nɛ wɔkyena nso ɛka ho bi nti. Na legend, ma yɛne binom ni nkɔmmɔ no yɛhu wɔn haw ankasa. Ɛnneɛ Kofi, wɔn a wɔayɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛkasa no deɛ, bebrebe ebi gyina ha. Ɔpani Wadaroma, Akoma FM so yi. Ɛnnɛ, mahu sɛ wokita ɛyɛ placard bi a yɛakyerɛ so sɛ We deserve better. We put all of you in power to work on our uh, okay. Mr. Ɔpani, sɛ ɛdeɛ ne pɔte ɛna mohwɛ no mu, ɛdeɛ na mpɛ sɛ mpanimfoɔ yɛ ma mo. Yɛbɛyɛ sɛ yɛbɛ wɔ sɛ talent yɛbɛyɛ sɛ yɛ yɛ driver ni si taxi ɔsɔkɔban ebi edi kwan ɛmɛ edu hɔ mo bɛ yɛ kwan yɛbɛ to aba no mo bɛ yɛ kwan nso bi a ɛyɛ yɛtɔ aba wie a mo ma tete gu so yɛ yɛ de kwan yɛ yɛ driver ni o sɛ adwuma mi yɛ nfɛn si kɔ anim yɛ mi deɛ yi sɛ mo bɛ yɛ kwan ma mi na ma fa so fa mi ni aban sika. Bɛyɛ sɛ menni aban adwuma, menni aban sika. Me me deɛ sɛ wobɛyɛ me kwan ma meɛ, na mehu sɛ deɛ me nso woyɛ maa me no, ɛno sɛ aboa me. Ɛnti a mepɛ ani abere a, ɛnyɛ deɛ mete me so me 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 dwumadie toɔ ayɛ demonstration bi atia aban no. Yɛnyɛ adeɛ to aban no maa no o, yɛde bɛsɛ yi na firi so. Aseɛ, yɛde to aban no maa no. Yɛyɛ yɛn sɛ ɔbɛyɛ kwan ma yɛ. Sesei no apolisifoɔ no se ɔmo pam kyɛw nka mo nyi nnua no a mode agu fam mobɛyi anaa mo nyi. Oh sɛ yɛne yɛn mpanyinfoɔ bɛkasa because me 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 driver ni deɛ ba mpanyin wɔ hɔ deɛ ɛwɔ hɔ sɛ mpanyinfoɔ ti aseɛ deɛ a yɛde bɛti ayi kwan ayi bibi adeɛ asi hɔ ama ɔmo. Ɛnyɛ adeɛ a seesei de mo bɛma kwan. Yɛsi apaa deɛ yɛntumi ɔmo kwan gye sɛ mpanyinfoɔ no meyɛ kwan. Because they say me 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 ba me ma yo. Me ba me ma. Meda ase. Kofi ɛmaa no ani abere sɛ mmarima no. Ɛmaa no ɛmaa no ani abere ɛsɛ mmarima no. Maame mmarima wo akye akoma ɛfam so. Ɛni brɛ ɔsi deliver our road. Mo nsiesie yɛ kwan fa ma yɛ. Mani abere ɛni brɛ no ɛde yɛ na kɔfa bae. Deɛ kɔfa baeɛ ne sɛ yɛwɔ sɔkɔban. Yɛanka hwee, yɛhu yɛn sɛ yɛredi kwan. Ɛkwan a yɛredi yɛse yɛbɛyɛ sɔkɔban ama yɛn. Wɔn san bɛgyegye yɛ 5 million 5 million sɛ yɛbɛyɛ yɛ kwan no ne wɔn abɛtua sika. Ɛbɛpem sɛ nnɛ wɔn mɛyɛ maa yɛn. Ampaamefoɔ, Kurokuromfoɔ, Asayofoɔ, wɔn nso bɛyɛ wɔn di asɛm. Afei nso so yɛgyapadeɛ esi ha. Wɔn bɛtu agyapadeɛ no na wɔn kɔ kɔ kaman a wɔn amɛtu. Wɔn sɔrɔ wɔn so ɔhemaa no. Ɔhemaa no na agye ho sika di ɔhemaa no si n'agyapadeɛ. Ɔhemaa no ɔnyɛ hwee. Ɔhemaa no ɔpɛ adeɛ fɛ. Ɔpɛ adeɛ fɛ akokɔ mpanin nsɛm. Ɔpɛ ɔhemaa asahene yere. Otumfoɔ yere. Ɔpɛ adeɛ fɛ papa. N'akumaa na ɛkasa no. Ɔhemaa pɛrɛmɛni. Yɛfrɛ no akokɔ mpanin nsɛm. Momma yɛnyɛ kwan ma yɛn. Yɛyɛ nsaase a ɛbɛba no, yɛnto aba. Yɛnto aba. Yɛhia sika, sika. Sika paa na yɛhia no. Yɛmpi no. Yɛmpi no, yɛhia no. Akoma FM 87.9 Kumasi. So, uh, Kofi, ɔsɛ me se mmaa no ani abere ɛde kyerɛ mmarima no. Na baabi a gyina yɛ adede no ayɛ hie no nyinaa ɛne sɛ ɔmo sɛ polisifoɔ pii, ɔmo mpiw, ɔmo mmie kwan no nti, eti na yɛn ani abere, yɛn ani abere kɔ. Maame, ɔdaroma, um, Akoma FM so ni. Fa kakra ka soɔ. Ɛnɛ aniberɛ no, mo mmaa no, mo ani abere kyɛn mmarima no, adɛn? Kakra a mede bɛsa soɔ ne sɛ, seesei yɛkue yɛaka mu. Yɛkue yɛaka mu paa nti yɛsrɛ ɔman, aban nso yɛsrɛ no, ɔbɛyɛ yɛ kwan yi ma yɛn, yɛsrɛ no, yɛkɔ yɛaka mu. Sɔkɔba ama yɛaka mu paa, sɔkɔba yɛ ɔmɔbɔ. Ase sɛ bɛboa ma yɛyɛ kwan ama yɛn de, yɛnso aba. Akoma FM 87.9 Kumasi. Na legend apolisifoɔ no baeɛ no sɛ sɛ adeɛ na ɔmo ne mmeranteɛ no yɛ yɛho sɛ kwan no atefoɔ ɔmo join yɛ on facebook page a ɛɛ kyɛ sɛ adeɛ no ayɛ terrible nsuo no tɔɔyɛ no Ɛkwan no mu nyinaa yɛ atɛkyɛ, nwoba na egugu mu, ɛna kyɛ sɛ kuro no emu ayɛ dikyidikyidikyidi. So ɛdeɛ na polisifoɔ no siiɛ no wɔn yɛ. Kofi ɛ polisifoɔ no ɛbaayɛ no wɔn try sɛ nka wɔn ne ɛ kuromafoɔ no a wɔn ɛ wɔn a wɔn ate ban no bɛkasa. Wɔn agyina wɔn akasa bɛyɛ about 20 minutes but still ano wɔn nso wɔn nte aseɛ. Nti polisifoɔ no for now deɛ mini sɛ wɔn bɛwɔ ada afei deɛ a but ɛmɛhu ni sɛ ɛhu yɛwura ɛyɛ polisi ne di baako de mpiani aha wɔn na ɔdu so ne mmaamua no ɛkasa batisela no wɔn nso wɔn kyerɛ sɛ nti ama polisifoɔ a wɔn kitakita tuo no deɛ wɔn ate wɔn ho kakra ama no ata mpanimfoɔ no a wɔn di wɔn anim deɛ wɔn baayɛ no mɛbiri no koraa no sɛ kɔbɛhyɛ bi a polisifoɔ no pɛ sɛ wɔn ne wɔn kasa a. Na wɔn atwi wɔn ani koraa o, wɔn ayi wɔn ani ato baabi nyɛ wɔn adwene sɛ wɔn na apolisifoɔ no koraa bɛkasa ama kasa kaase no deɛ ɛɛ na ɛpaale ɛwɔ ase. Nti polisifoɔ no, for now na n sɛ wɔn gu so wɔn ɛyɛ course, and menim baabi a course na wɔn yɛ no ɛkɔ ada sɛ wɔn call for mbɔ mpanimfoɔ sɛ bi wɔn fa reinforcement mmira de, I don't know, but for now ɛnyɛ adeɛ a kurom afɔ ne wɔn adwene sɛ wɔn bɛma kwan ɛma kwan no atom nɛ wɔkyerɛ ka ho nkyɛn nea ɔba na wotumi a wɔn sɛ ada sɛ ɔbɛdan ho akɔfa mpɛ yo. Wɔn si kwan bi da hɔ, yɛfrɛ baabi apaa so asɛ he na wakɔ fie mu ɛwɔ ɛyɛ Wood Village na neɛ watoto mu saa de sɛ deɛ wɔn a wɔyɛ adwuma, mpanimfoɔ wɔ ha na ɛsɛ mmerɛwafoɔ, nkɔkorafoɔ, drivers, obiara de ne hyɛn asi hɔ ɛma wɔn a sɛbi wɔn nso kora bɛ kurom bɛyɛ adwuma no. Obiara nyɛ n'adwene nso ɔbɛkɔ adwuma kɔpem sɛ ɔbɛyɛ ɔyɛ kyerɛ no awie ama mpanimfoɔ nso ati wɔn tuturɛ no. Kofi, ɛnɛ nyɛ adeɛ adwuma paa ne titiri sɛ yi ɛkɔ soɔ ɛwɔ Sɔkɔban ase yi ɛnɛ ne pɔtɛ mu. Abusuafoɔ, sɛ afei na ade wafire no ato ha ha yɛ Akoma 87.9 FM. Intense demonstration, residents a take over ɛwɔ kwan a ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ ɛɛ ɛɛ Sɔkɔban, and indeed issues ne nyinaa ɛne sɛ wɔn nso wɔn kwan n'akyɛ. As we speak, atwa sɛ mpanimfoɔ ɛhwɛ na wɔn ɛyɛ wɔn ɛkwan ɛde ma wɔn, and that is the demonstration a ɛkɔ so. Yɛayɛ kwan no aba abɛdu kwan no kuro nkwantia, ɛne ayɛ kwan no abɛdu kuro no nkwantia na kwan no ankasa aka mfimfini, and that is why the residents are demonstrating. Nti yɛn nua Legend ɛwɔ hɔ. Legend, sɛsi a mene wo kasa yi, sɛ wɔn started demonstration no, ɛbrɛ bɛn paa pɔte na wɔn start yi? Kofi, ɛnura ɛna officially menya confirmation sɛ nnɛ na Kofi nim sɛ information centers ɛwɔ mantam ase nyinaa no, ɛfiri 3 days ago ɛna wɔn hyɛ aseɛ ayɛ announcement sɛ ɛnnɛ anɔpa 7 sɛyi ɛna wɔn ba abɛyɛ. Ɛnura anɔpa wɔn kae ɔmanfoɔ no, ɛnura nummerɛ information centers bɛboro nan yɛ a menim sɛ wɔ mantam ase no, assembly members ne committee foɔ no nyinaa kɔɔ hɔ ɛkɔ sa kae ɔmanfoɔ no sɛ nnɛ ɛba so. Nti nnɛ no wɔn ka sɛ 7, 7 no mpo ammɔ ɛna wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔn ka wɔn ho nyinaa abom, wɔn akɔm nyinaa fa so na ɔyɛ kyerɛ na wɔn atumi ahyɛ nso. Nti bɛsɛ 7 apɔntema 10 mu hɔnom ɛna akɔ bɛsɛ officially ɛhyɛ ase gidigidi a saa bere deɛ police wɔn nso wɔn adan wɔn ho kakra, wɔn akɔ wɔn akyi. Nti baabi a wɔn asi campaign no deɛ, ofiri police tɔ no sisi yi asɔ wɔn bɛn, asɔ wɔn mɛn ɛni braba. Nti anɔpɛ yi bɛyɛ 7 mu ha yi ɛna wɔn ahyɛ ase a wɔn gu so wɔn gyina mu denden deɛ, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. The police for no are being tactical, and I think sɛ ɛbɛboa over the years. Ɛnka confrontation because sɛ tɛ wɔn kɔ ɛyɛ saa area no apre na it was a brutal assault na ewi aseɛ na kyerɛ sɛ dede ɛde aba, and that is why I understand that a police for and wonim sɛ n'ano da nso a adesuafo ɛwɔ ti Ahmadiyya Result Amas down ha, wɔn nso students na ɛwɔ Islamic secondary school, wɔn ɛkoko hyia yɛ. Nti I think say they are learning their lessons. Ɛna hwan nie? Hwan? Oh, kyɛ sɛ maame na ekura ne clutches ɛna ɔnam ati, but this is the scene. Ofi na adeɛ baako no ne sɛ motofoɔ no kora na ɔmo wɔ 87.9 Kumasi. Yɛsi ɛma wo kwan eti sisi bi a Kwabena ne ɛno wotam motorbike no tra gata bi na wanante wɔwɔ mu aa, wobɛtumi atwa bɛyɛ 15 minutes ansa na wasi the main road. Adeɛ no ne ɛne ɛne yan ɛne yɛn Kofi asa koraa yɛ mmɔbɔ ɔde ama ɔmo afo ntafo koraa na dɔm no wɔn a wɔn ase a wɔn bɛn ha sei, nkuro bi te sɛ bi a Ampɛyo ɛna afei Kwanwoma ɛne nkuro no a atwa wɔn so ahyia no, yɛfɛ kɔ bi so kɔ kɔdeɛ ne adeɛ. I am told sɛ wɔn nyinaa nso ka wɔn ho aba abɛka asefoɔ na wɔn nyinaa tumi de dede no ɛde ayɛ misan sɛ ofi sɛ ofiri Sɔkɔban baabi a wɔn fɛ wɔn no ɛɛ drugstore no ɛba abɛduru sɛ wɔayɛ bi ase kakra bi na wobɛtumi adi bi a bɛyɛ one hour na wonya de a watumi atwa mu ase. Kyɛ no na ɔmo ti de pa sɛ ɛmmoa ɛma kaa kwaba ho nsɛm no ɛntumi nkɔ yi. Ti no afei deɛ neɛ tetefoɔ no asa aba eti dendenden de. Kofi, adeɛ no ano ayɛ den. Polisifoɔ no atwe wɔn ho nsɛsia yi ɛsiane sɛ ɔmɛbunu no sɛ ɔmo ma kwan ne ɔtena ka ho, Kofi. The apolisifoɔ no wɔ hɔ, ɔmo nya confronted the situation, ɛnyɛ saa? For now ɛyɛ den, ɛyɛ den. Ɔka koraa no a na kuromanfoɔ no ɔmo ayi wɔn ani o, ɛna abɔ sɛ drivers no, taxi drivers no, wɔn nso san de wɔn cars no aba abɛ block baabi a wɔn de nnua ne mmaa ɛde asi kwan no. Nti sɛ wo car no wofa mpa yi o na ɛba a Ada sɛ wɔn de nka de taxi no no taxi cars no wɔn de ablɔke no ansa mpo no wɔtra wɔasa akɔ akɔdu baabi a wɔn de nnua no ayɛ no. Nti ɛnna pɛmpi mu wɔn ato no bɛyɛ mmiɛnsa wɔ ha. Nti ɛdɛn? Obi a wɔde ne kaa no bɛsi hɔ nom a na wagum gya na wakoto cars no hwɛ mu nyinaa na wapue. Nti sɛ wɔn yi nnua no kɔ afiri hɔ nom a kaa no esi hɔ nom no wohu driver no nti wobɛyɛ dɛn na wakɔ wobɛyɛ dɛn na waba nti ano ɔden. Legend, kɔ so monitor situation. Yɛbɛba wo nkyɛn sɛ any development ba a, update us na yɛntumi ɛnya exactly what is happening. Ha yɛ Akoma 87.9 FM. That is the story a ɛkɔ so. But yɛntie timi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Right, abusuafoɔ, aha yɛ Akoma 87.9 FM. JB. Kofi, you know why ɛma adeɛ no yɛ terrible? Yeah. O sɛ nansa nsuo totɔ yɛ na ɛma ɔmo feel impact no yie paa. Atɛkyɛ ahodoɔ ne nsuo ahodoɔ, the way a nsuo si kɔ nkɔfoɔ fie ne nkɔfoɔ dan mu ne adeɛ no, ɛne na ɛma ɔmo ani abere ɔmo yɛ saa adeɛ wei. Kofi, it is not just about Sɔkɔban nko ara. Other places, communities like Apre. Da bi a meka sɛ these people they are not angry enough. They are not angry because the rate at which sɛ ɛne the extent at which sɛ ɛkwan no asi asɛe afa na da bi a promises upon promises. Yɛhyɛ ɔmo bɔ oh yɛba bɛyɛ oh yɛba bɛyɛ oh yɛba kyɛ sɛ you see yɛ capture ɛkwan no bi de akɔ kɔmɔ ɔmo panyin sɛ yɛayɛ akwan bebree ɛwɔ Ashanti region. Nti Sɛ ɛba no saa no a, wɔn a te sɛ Apirefoɔ, Maso Nkwantafoɔ, Sɔkɔbanfoɔ, Kwaberefoɔ, ɛne wɔn a wɔn kasa bi a ɛba mu no, Kofi, ɛnkyɛɛ biara o, just last Friday yi ara, ɛna Gyin Ahwere, ɔno ara ne pɛ so aso, he was chased away by cutlass by some angry youth, ɛna yɛde sekan de pamoo no firii ne community just because of akwan. So sɛ moyɛ saa adeɛ wei na sɛ at the end of the day, Temamufoɔ no nnya nyaa a, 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 a result Result ankasa a ɛkyerɛ sɛ okay this is the reality no a, ɛba no saa no na wohyɛ wɔn abufuo. Look at saa sɔkɔban kwa yi. Yɛayɛ akɔ akɔduru baabi ɛna yɛatra hɔ na yɛasan akɔ akɔyɛ akɔ akɔsi baabi foforɔ. Nti woyɛ sei a wɔbɛbisa wo sɛ ɛdeɛ bɔne nko ara na wɔayɛ. Sakra wɔn foɔ su. Maame, All these ma, places wɔn ma, su. maame, maame nka sɔkɔban bɔne a wɔn ayɛ. Beginning, na ɛyɛ tradition was coming to play. Yes. Na wɔn se wɔn kuro no wɔ bosom bi nti ɛwɔ kwan mu a ɛyɛ sɛ yɛtu tradition Ah. nti ɛno no was one issue. Akoma FM In fact, as at beginning 87.9 of this Kumasi. year, the regional minister di nkɔmɔ sɛ that issue has been resolved. Okay. Ato compensation a etwa sɛ wɔn compensate nipa binom wɔ kuro nim Okay. na wɔn bubu. Okay. The last time we talked na compensation aban no nfa mmae. Nti ɛno nti ne ɛna nipa nom nso wɔn fie no sɛ yɛn yɛn compensate wɔn a wɔn nhwɛ ma wɔn nyɛ dɛ emubu wɔn dan no ɛnyɛ project no me worry me worry the same thing deɛ mi hu yi ebi bɛ si wɔ dɛnkyɛmmoɔ so. Atwema dɛnkyɛmmoɔ so. Yes sɛ wɔn yɛ kwan no wie a ɛ Atwema dɛnkyɛmmoɔ so wɔn ba abɛyɛ wɔn kwan no na ahemfie no ɛmu sɛ ɛwɔ ahemfie mmienu. Yes, ahemfie mmienu, yes. Baako wɔ benkum, Yes, baako baako wɔ wɔ nifa. nifa, yes. Nifa deɛ deɛ wodu kurom hɔ na ɛwɔ kwan ano ana baako kɔ anim kakra. Na wɔn renovate ahemfie no. Ɔmo starte ayɛ kwan no a na ɔmo kɔ kɔ renovate ahemfie no. Can you imagine this? Ɔmo yɛ kwan no du ahemfie hɔ no, yɛabɔ atra akɔ akɔ bubu dan a ɛwɔ ahemfie no akyi na yɛgya ahemfie no wɔ hɔ. So next time na sɛ yɛyɛ du hɔ no yɛabɔ at contractor no nso du hɔ wabɔ atra because ɔntumi nyɛ nti kuro no du hɔ atutu. Ɛna wagu asphalt overlay no sapetɛ no wɔ n'ati na wagya ne ti na kuro no si hɔ. Nti sɛ kyena yɛayɛ ɛyɛ kwan wɔ yɛ yie na contractor asesa ne nneɛma afiri hɔ na sɛ kuroma bɛyɛ demonstration sɛ ɛɛ yɛgya yɛ kurom yɛnyɛ yɛ kwan na yɛne ankasa citizens no nso no yɛni problem, yɛne ankasa yɛni how. Why do we allow people sɛ yɛ create problem ne yɛpɛ solution ɛde afiri baabi? Yɛba abɛyɛ kwan, ɛdan no yɛn renovate. Wonim si yɛbɛba abɛyɛ kwan no na wakɔ akɔ renovate. Why? Because one, yɛ renovate na yɛ value dan na ebenya price. Kofi, is it because the aban is not able to take a bold decision? Bold decision ne? Kofi, because sɛ yɛba bɛsi, yɛba bɛsi, yɛba bɛyɛ akwan na sɛ wokwa yɛ woda yɛ renovate yɛ na wahu sɛ yɛba bɛyɛ akwan kakra mi aduɔ na waba bɛ renovate na ɛkwan no ɛka wo dan na ade te sɛ aban no ntumi nyɛ bold enough sɛ yɛ ahemfie do, but meyɛ mu dan no gu. Ɛdɛ you see, democracy. I know. You see, democracy is yɛ bu expensive. Because Obetumi ade akɔ court na wakɔ akɔgye injunction. No, but ɛkwan no wasi ɔ wasi ɛ ɛfrɛ no sɛ dan no deɛ si kwan mu. Ɛti sɛ wɔmpɛ de saa deɛ a, ɛne kakra na ɛwɔ hɔ nom no yɛngu so, ɛ kakra na ɛwɔ hɔ no yɛnyɛ ne saa. Ebi na akɔ so ɔsɔkɔban a yɛda so a te deɛ ti a yɛnya problem. So me, I think Kofi sɛ ba, wonim sɛ aban don't aban yɛnyi sɛ yɛgye explanation firi aban hɔ. Aban should be able to face issues in as much as there might be several explanations. Aban no should be able to face issues. Ba yɛne anso temamufoɔ no nso no Kofi, temamufoɔ deɛ, wogya yɛ thousand times, yɛbɛkasa thousand times. Yeah, deɛ me agree with you ne sɛ assembly ɛne municipal yɛhwɛ ne yɛde containers abɛsisi kwan mu. Of course. Afei yɛkyena yɛba abɛtu yɛ ne Na waka yɛ sɛ yɛnyɛ compensation So fa mu. so these are the why, issues. Why that? I think say we need to do. But 0322498035, 0322498036, 98037, 98035 and 0243114497. Wobɛtumi afrɛ na wayɛ part of the discussion. Good morning. Good morning, Kuya Asante. Mepatɔ ho. FM 87.9 Kumasi. Mame ntio. Mpakyɛ, wapɔm te sɛn? Nyame adom. Onyankopɔn hyɛ wo yɛ ɛyɛ akyea me nua gye bi ma me. Kofi, mefa wo kwan so akyea the able vice president Dr. Bawumia ɛne n'ademo boss ɛne chamɔden ho kɔkɔ apia. Mekyia wo paa. Kofi, stretch of road bɛn ɛna Sɔkɔbanfoɔ ɛnya problem na inner roads anaa major roads? Ɔmo kuro no mu a hɔ kakraa. Kofi, sɛbisɛbi, sɛ ɛwɔ kakra koraa sɛ MP no ɛna ɔmo akasa a, sɛbi, demonstration bɛn na mo bɛyɛ? Akuma FM 87.9 Major roads Kumasi. Nankasa ɔmo ayɛ main major roads no so ɔta sɛ sa na afei na obi bɛyɛ ɔbɛgyina hɔ ɔka sɛ sɛbi sɛbi ɔyɛ demonstration ɛkɔ kɔtia aban because of road ketewa bi a yɛanyɛ. So yɛnka dodoɔ no a aban no ayɛ na yɛhyɛ no nkuran. Sɛ wohyɛ aban no nkuran a, sɛbi, kakra no a aka no ɔbɛba bɛyɛ ama wo dankyɛ. Sɛ yɛatwerɛ placard ɛkyerɛ asɛm a ɛnyɛ fɛ, ɛnsɛ sɛ mfata koraa ɛkyerɛ aban adeɛ no, monim sɛ major road no wɔyɛ adeɛ na inner roads no a wɔka sɛ yes of road no, sɛbisɛbi, ɔmo ntumi mbɛyɛ. Me deɛ, mesrɛ mesrɛ, yɛsrɛ ɔmo paa, yɛsa srɛ MP no deɛ ɔlobby no, ɔnkɔlobby biom na ɔmo bɛyɛ ɛko ɛma no yɛ kra bɛhwɛ na abɔsebɔdeɛ no na nkɔma MP no ɛne aban no. Wo ne Nyame adwuma ɔyɛ. Meda ase. Yɛmfa the next caller. Good morning, ho ani o. Ɔfa Christ asomdwe nka ho. Ɔnka wo nso. Mede ade hyia aba m kasa firi Akutogya the Red top hɔ pɛɛ. Ɔfa wobɔ wo ho mmɔde paa wɔ akoma paa na ɔfa ma mekyia yɛ vice president Bawumia 2024 na yɛde ne kɔ no ɔkɔ breki na mekyia yɛwura yɛ biribiaa ɛyɛ nea biribiaa ɔnabo Yusuf Asante sika wɔ bush aha ɔtim paa mpapa nyima kɔbɛde bi wɔ West North Akuma ti wɔfa FM anɔpɛ kakra meka 87.9 ama Kumasi. akoma kyi wo ni sɛ Ghanafoɔ bebree ehia nɔɔma a ɛwɔ ɔman yi mu na wofa wohwɛ yɛakwantempɔn a Nana Ado ɛyɛ deɛ a ka mekyɛ hu sɛ ɛdɔso ɔyɛ kwan paa ba sɛ sei na nka Ghanafoɔ bɛhwɛ na nkɔmɔ aka ho asɛm 2024 de agua NDC abanfoɔ a nka bɛboa. Ɛkyɛ sɛ wofa sɛ yɛwura former president Mahama ka sɛ ɔbɛyɛ akwan dodoɔ wɔ Asante mantam ne nnɛ. Adehyeɛ wɔ ɔman kuku Ghana mu a ɛwɔ Asante mantam mu ka sɛ yɛakɔ ade gu asɛe deɛ deɛ ɛyɛ sɛ papa no wanyɛ hwee wɔ Ghana. Abɛ obɛdi ne 8 years ɛwɔ aban mu, wanyɛ hwee. Sɛ Bosomtwe kwan ɛda hɔ sɛ Nana Addo na ɛyɛ, sɛ baabi te sɛ Manso kwan, ɛno nso da hɔ, ɛno nso ɔno na ɛyɛ. Wɔfa wokɔ baabi te sɛ ɛyɛ ɛɛ ayi wofa baabi te sɛ Manso kwan, wɔn ɛna sisɛ da na bɔ mu a wɔyɛ, ɛna Antoa Road, Sakawunu ɛso kwan so nyɛ kwan ketewa deda hɔ, ɛno nso papa yi ɛna ɛyɛ. Wosa kɔfa baabi te sɛ Kɔdeɛ ɛboɔ ho, wode nti fa sa. Hello? Aduanaba Kofi Asante. Yes, sir. Fi Asare Bay, me do aduru kyerɛ dɛ. Kofi, me ma mo ne adwuma na menkyia lawyer Ivan Samanko. Ka woyɛ sɔkɔban demonstration a wɔn mu yɛ ne adeɛ a, Kofi, sɔkɔbanfo wɔn mu ɔn sɛ mmerɛ bi na regional minister ɛba wɔ fidi kɛseɛ yi so bɛka sɛ compensation ɛyɛ sika kakra na ɛsi etua ma wɔn mu ne ade. Up to date, saa sika no yɛntumi ntua ma wɔn mu. Na Kofi, wofiri sɛ dɛ ɛba hɔ nom ne ade no, ɛyɛ kwan bi a kyerɛ sɛ ɛyɛ kwan a ayɛ sɛ bom kwan no sisi a no waduru kurom na woduru Sɔkɔban kuro no mu ne ade a, Kofi, ebetumi atake wo bɛyɛ one hour na wonya akwan kɔtene ɛho kakra na aka no. Nti Asanteman abutuo no a yɛreka no, nti yɛdeɛ ɛwɔ hene fa demonstration de wɔn atɛ dodo. Asanteman hia mpuntuo ne ade. Kofi, yɛaka akyire too much na me deɛ yɛka kyerɛ Asanteman ne sɛ sɛdeɛ moayɛ din ne adeɛ a monka hwee ne ade no sɛ 2024, 2025 and beyond, mo papa wɔ hɔ, moantumi ansu ankyerɛ mo papa ama yɛamfekye Asanteman kwan, na sɛ motena hɔ ara ne obi papa ba ne ade a, monhwɛ na moamfa pressure ammɛsi obiara so. Sɛdeɛ moayɛ din wɔ Asanteman mu no, mfeɛ 2 pɛ na aka. Kofi, ɛdeɛ ba ade na aba wei bɛtumi ayɛ no Asanteman? Moatena hɔ dadadada, ɛyɛ sɛ mokasa ma Asanteman yɛhu sɛ mpuntuo ba ne ade no, moatena hɔ a afei no mo ani abere a 2025, 2026 going no, sɛdeɛ moayɛ din no, monyɛ din wɔ Asanteman mu hanom ne ade. Kofi, fa mmerɛ yɛ adwuma. Okay, meda ase. Yɛmfa the next caller. Good morning. Akuma FM 87.9 Kumasi. Good morning. Yes, sir. Ma me you. Mɛtuma fɛ one man no chop. Ebi kɔ nomination na mekɔ communication officer Manhyia no fo atete me fafafa. Ɛwɔ fi Asante. Ɛno ano sɛ ɛno ano asare bɛyɛ aka. Hwɛ, mote hɔnom dɔyɔnko ta wo ho deɛ, saa asetena no ne kwa sɛ obi atena no asase so da. Ɛdeɛ nti na meka saa. Mote hɔ adeɛ biara moyɛ Nana Akufo-Addo kasa mu to aba ne bum na obi a ɔte no bum biara no ɛbu nti ɔnyi ne bum Kofi Asante. Afei deɛ mote hɔ na wɔbaeɛ no, ɔhu sɛ ɛbɛto aba na ɔhwɛ de contractors abɛgu kwan so. Ɛno so animdifoɔ adehyeɛ ahemfo akɛseɛ wɔ kurom a ɔmo ahwɛ amfɛre wɔn nyina. Yɛto aba no wie a, mpakyɛw, excavator ne ayi no abu deza no ayera kyerɛ kwan so. Moayɛ din hwɛhɛn saa ama no aka mfeɛ 2, monkasa. Afei deɛ saa sɔkɔban foɔ no so demonstration yɛ no support kɔm 100%. Na hwɛ fa fa koto na mefa aba nwura ɔbaa bi deɛ Kofi Asante. Okay, hello, good morning. Who are you? Hello? Yeah. Kofi? Yes, sir. Baba, Yaraba Komi Kofi. Mami Ntio. Kofi, mami nkyɛ wɔ nɔpa yi, na mi nkyɛ wɔ mpanimfoɔ. Na wo nua lɔya Evans Amankwa, ɔsɛ mi nkyɛ wo paa. Mete ne nkyɛn sisi a na sɛ ɔdɔn saa ka ma wɔn no kasa yi. Kofi, mekyia lɔya Isa Evans Amankwa wie yi. Kofi, wo sɛ sɔkaban asɛm deɛ, ɛyɛ yɛ asɛm. But me bi na meka sɛ, mesrɛ wo a, wotumi tu wo machines no pia abɔnten no deɛ, aka wood break a wode bɛtu wo machines no aba hɔ. Kofi, mesrɛ wo, mesrɛ wo bebree, because wotumi tu wo machines ba sɔkɔ wood break a, sɔkaban ka ho sɛ wɔba hɔ no ma wɔbɛhu asɛm a ɛsi hɔ. Na sisi a sɔkaban asɛm kankan na wood break asɛm a yɛayɛ kankankanka da bi a amanfoɔ nteɛ man no. Kofi, mesɛ woba hɔ a worɔ bi ho papaapa kɛsɛ sika bi a yɛde pia wɔ sɔkaban wood break hɔ no na sɛ kwan a yɛkɔkɔ sɛ nipa na President Kufuor, President Kufuor bɛyɛ ma yɛ wo, President Kufuor bɛyɛ yɛ no na adeɛ a no wɔkyerɛ sɛ yɛyɛ no saa na yɛ so yɛwɔ a yɛtua na ayɛ mo wɔn sɛ yɛtua saa sika no a na mpanimfoɔ yɛ adan na sɔkaban. Kofi, yɛatɔ wɔn sisi bra na Chairman Bruce ohia wo papapapa awɔ sɔkaban. Meda ase. Okay, meda ase. Good morning. Who are you? Holly? Aduanaba. Yes, sir. Ne mo akyɛ anɔpa yi o. Mejo so. Aduanaba, anɔpa mi akyɛ ne mo aba so ne ɛka sɛ Nyankopɔn nhyɛ wo bɔ adwuma. Na mekyɛ 2025 pɛ ne President Rotu ne Nyankopɔn John ala ko etuba kyɛ bisa ma mekyɛ no paa na mekyɛ lɔya adako papa lɔ sɔ no bɔ adwuma paa ma mekyɛ no dɔkta sɛ wadɔnkɔ kapo pankɔ no so mekyɛ no. Ɛdeɛ na ba ɛɛ nyɛ sɛ MPs no ɔmo lɔbi ɔmo lɔbi ba ɔmo lɔbi na adeɛ no ma yɛ a ɔbɛn dɛ sɛ ɔyɛ dɔkta sɛbia mu a ɔbɛn kyɛ so adwuma papa ne bɔɔl hɔ nom a ɛnyɛ asɛm ketewa ɔyɛ adwuma paa na mesɛ adwuma pa na ɔyɛ no ɛnkyɛ kwan ɛba bɛn na bia kama na ɛdeɛ na ba bɛ sɛ mma mu nneɛma ndc foɔ te aseɛ sɛ sɛ ɔmo ba na sɛ abɛbɛ wɔbɛ bia bɛkɔ sɔkɔba na ɔkɔgye ɛtoɔ hɔ deɛ a ɛna ɔho nkwa sɛ ɔmo ka kyɛn sɛ ɔmo yɛ mpuntuo fa mu ɔmo eti mo ɔmo sɛ keka deɛ ɔmo ka ne sɛ abaa bi baa na abaa bi ɔbɛba biara no wo deserve sɛ mpuntuo yɛ hia no yɛn nsa ka sɛ ase yɛ toɔ no wode etua ma wo deɛ etua toɔ no ma wo na wogye deɛ a yɛn ho kwa sɛ ɛka kyerɛ sɛ mpuntuo hia no ɛsɔ yɛ ma yɛ deɛ anaba mbɛ ase bye bye. Okay, but I say, hello, good morning. Good morning. Hello. Yes, sir. I hope to say. Nyame adom. Yo, nyame nhyira. Sɛ Kumasi a ɛnyɛ yie nyinaa de MP communication. Yɛyɛ fi mpuntu ama ɔman no. Ne obi gyina hɔ sɛ ɛna maama kaa sɛ wɔyɛ saa nyinaa. Maama obi kyerɛ yɛ saa nyinaa. Ayɛ adɛn nti na mompɛ nokorɛ saa? Aa na ɔka ɛ ɔmo nua baako kɔ wɔse aba no yɛtu no bum. Ɛdi esi yɛpɛ mpuntuo bum. Woka obi wɔ kɔka sɛ womfa hɛ sɛ mesi sɛ wokɔ Nkran na afiri Nkran na aba Kumasi a wotumi sɛ yɛte akuraa ase. Sɛ wokɔ Accra na hwɛ flyover bridge ɛne overhead a ɔman yɛ no wobɛdu Kumasi pɛ na Kumasi ade no akura so. Kumasi a ɛkwan bɛn na ɛkɔ mmiɛnsa ne nan kɔntrɛ kɔkɔhwɛ nkurɔfoɔ no ɔmo yi bi na wɔn mu sɛ ɛhɔ yɛ ɛfɛ sɛ region capital adeɛ aha so yɛ second region capital overhead akɛse a yɛayɛ no nkane wodeɛ wonim nkyɛ wonim hwee kɔ deɛ mɛyɛ kurase bi kɔ wodeɛ fa yɛyɛ kwan yi so ɛfiri mfa sɛ Kumasi kwan so a na wokɔ sɛteɛ no wodeɛ hwɛ hwɛ Foot bridge akɛseɛ kama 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 Kumasi apart from church deɛ ɛnkɔ na ɛfɛ yi ɛfɛ sɛ foot bridge wɔ Kumasi ase yi ɛbi nea yɛka ne yɛpɛ mpuntu abrɛ ɔmɛ yɛ a ne yɛka a na communicators ne keka nea ɔmo pɛ masa ɛnyɛ mo nko a na mo te fam o adeɛ no ɛyɛ ɛsɛ wohwɛ yɛpɛ ne mmɔ awo yɛka na mo na bi a mo na mo de NDC na ɛyɛ comparison Saa adeɛ no a moyɛ, mobɛgya mo nya na mompere mpuntuo no mmɔ mfa mmra. Wobɛha deɛ ɛsi yɛfɛ sɔre abato ne anwaka junction ne ayi mu santasere abato mu ne ayi nyɛ. Yɛhia na ama kuro no adi bɔfo na ayɛ kama sɛdeɛ nkran yɛ fɛ no. Menka sɛ nkran ɛhɔ nyinaa yɛ kama deɛ nanso so no wode hɔ kɔmpɛ ha masa aha yɛte bɔɔla so a woka na obi wɔ ano wɔ yɛ mo deɛ monyɛ mo ho yɛ yɛn nyinaa ofisi bɛdɔ ɔsɛ nam sɛ yɛn nyinaa yɛtu ɛtu kuma. Okay, meda ase. Hello, good morning. Ho ani o. Yes, sir. Kofi wei deɛ the king of taxi drivers na ɛka sɛ akɔkɔsi kɔkɔ. Okay, mate. Kofi ma me nkyia ɛɛ ɔde no nkɔkɔ apia ne his excellency Dr. Mahmoud Bawumia. Kofi adwenkyerɛ deɛ yɛn nyinaa yɛwɔ ho kwan sɛ yɛbɛkyerɛ yɛ adwene o nti sɛ obi ka sɛ communicators ne ɛɛkyerɛ wɔn adwene a yɛkeka yɛ adwene me me yɛ a mente wɔn ase. Kofi mesrɛ yɛasɔkɔba kwan yi so asɛm a yɛreka yi. Kofi me m'ani sii yɛ a me mɛbɛtena Sɔkɔban saa kwan no so no nso bɛyɛ 15 to 20 years ni. Kofi yɛ NDC aba NDC adi akonnwa adi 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 so saa kwan no kofoɔ ɛni esu kyerɛ naa ma ɔmanpanyin kofoɔ ba bɛyɛ kwan no for the first time de maa yɛ. Ɛkwan ne sɛ yɛ no NDC bɛdi 8 years. Mesi gata gata kɔ yɛ twa gu kwan no so korafo wɔn nka bi. His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne Bawumia na ɛbaeɛ ɛne wɔn asan aba abɛyɛ kwan firi Kyerɛdɛ saa aba abɛka Daaban. Kofi, na Sokoban mfimfini hɔ kakra ɛna problem kakra baa hɔ a wɔn ntumi nyɛ saa mfimfini hɔ kakra. Enti Kofi, sɛ obi ba ne sɛ aban bi aba, aban atena so bebree na sɛ obi ba bɛtena so na ɔbɛyɛ sɛ mpuntundwuma wei sei ɛne akwan papa a ɛte saa ɛde ma wo a, Ne fufuw san ba begye wo bɛka sɛ, Ɛna, saa kwan no so na aban no wɔnyɛɛ hwee na enti me mema te saa asɛm wɔ abere a me a medi tua Sidi Gadochi wɔ nneɛma papa a His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛreyɛ wɔ kwan no so no, me me mɛka sɛ wɔnyɛɛ hwee. Enti a mente nneɛma bi ase. Deɛ yɛka ne sɛ, ade no yɛayɛ bebree na mmom ɛwɔ sɛ bi yɛ dɛn ɛbɛka ho nti yɛnsrɛ sɛ yɛmmɔ mpaeɛ mfa ntaa His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo na papa no a wɔreyɛ ma yɛn no, wɔntɔ nkɔ so nyɛ na mmoa ma biribiara ntumi nwie pɛyɛ mfa ma yɛn nyinaa. Meda ase obi. Hello, good morning. Hello. Yeah. Ɛdeɛ na bɔ Kofi Asante yi. Ɔbaba na ma mi nti o. Ɛdeɛ na ba hefa na ne wɔn yɛ demonstration. Sɔkɔban. Oh, ɛdeɛ na ba. Ɛneɛ mesrɛ wo. Sɛ ma no si pɛ. Ka kyerɛ wɔn nyinaa sɛ wɔn nso tie wɔn ntie. Wɔn sɛ demonstration aduan na baeɛ na mfifirɛ tew. Enti mfifirɛ so tew a, wɔn kɔ obibini black man hɔ. Na jet mineral water yi papa no bi no, wɔn kɔ pɛ bi na wɔn nom ngu wɔn akoma so. Na ɛno ne nsuo a aba Ghana ha a yɛnyaa mu asɛm da. Ne nsu pa. Ɛna wɔn bɛsom Ghana ne Asanteman na bi aso wiase nyinaa. Aduanaba, akora, mɛkɔ m'anim. Sɛ demonstration ahodoɔ a me nuanom wɔn yɛ nokwasɛm ni. Ɛɛ wɔn sɛ menim sɛ botaeɛ nti a wɔn yɛ demonstration ne sɛ nyɛ sɛ Nana Addo nyɛ bi o, wɔn nim sɛ Nana Addo ayɛ bi. Nanso mpanin sɛ onipa a yɛhwɛ n'anim a yɛsu a yɛn nisuo ba no ɛne yɛsu kyerɛ no. San sɛ NDC baeɛ no, yɛ a na me nuanom NDC foɔ wɔn sɛ wotie asɛm wɔn kɛɛka ɛna hwan hwan ɛna wo papa aba ne wansu ɛna wanka na wei na ɔbɛba ɔba abɛka. Wɔn nim sɛ NPP aban ba aban mu a ɛna Asanteman n'ani si soɔ. Ɛno ti na wɔn yɛ demonstration na nim sɛ yɛ dɛn aso a Nana nso bɛte no ayɛ. Nana de wo teɛ no na onimuonyamfoɔ John Ananko Sesɔmate nso ɛrepem Nana sɛ Nana Asanteman mpuntudwuma deɛ ɛhia paa nti kɔ so na boa sɛdeɛ waboa dada no. Akwan deɛ NPP aban ayɛ bi na mmom sɛ bio mpanin se akokɔ a wɔto kosua kɛseɛ ma wo no yɛma no aduane pa di nti na manso ne sɔkɔban a na me nua baako bɛkaa yei na wokɔ John mpasua so hɔ a Ɛhɔnom nso hia bie. Na mesɛ Nana Addo, kwan biara so a ɔbɛfa so sɛdeɛ Onimuonyamfoɔ John Allan Kwadwo Kyerematen Onyame de ahenkyɛ no ahyɛ no no, sɛ Onyame da no adi pɛ a, nea aka no nyinaa ɔba abɛtoa so ma dwumadie no nyinaa ayɛ kama. Onyame nhyira mo. Aduana Ba Kofi Asante ani. Ana meda ase. Good morning. Dababi. Yeah. Mpacho, me din de Hamza. Hamza, Mefrɛ kasa firi Sahwi pɛɛ. Ɛwɔ deɛ ma memmɔ aba so na eh, menkyia Oniyɛmfoɔ John Allan Kwadwo Kyerematen, soafoɔ a ɔhwɛ dwadie ne mfididwuma so wɔ Ghana ha a Africa nyinaa bɔ n'aba so sɛ ɔyɛ best trade minister wɔ Africa nyinaa. Na Sokobafoɔ na wɔn ho yɛ mmoawa kakra. Bra Kofi, wohwɛ Ahodwo, wofiri Ahodwo, Atenga Junction hɔ saa bɛduru ayi Sokoban hɔ na watwam wakɔ Konkoli mu saa kɔduru Trɛdɛ. Ɛkwan na wɔabue mu agu so kama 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 fɛs no nka wokɔ sɛ dɛ hɔ a na nka mfuturo kabisii ɛna ɔda mu ɛnɛ ɛɛ his excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo abɛgu saa kwan yi so sokoban hɔ nko ara particular deɛ nti na ɛhɔ no wɔn twa gyaeɛ because woduru kuro fam a wɔn abubu dan bi mu wɔ hɔ ayɛ ayɛ kwan no woduru konkoli mu a wɔn abubu dan ayɛ kwan no but sokoban nko ara deɛ wɔn sɛ wɔn mma wɔn mfam nsa nka one particular yi ɛno nti na maa kwan aka hɔ ɛnɛ mmabunu asa akɔfa akɔfa ɔmo aboɔbɔ mo sɛ ɔmo yɛ demonstration atia nti deɛn na ɛsi yɛ a ɛno nti no ɔmo tumi bɔ tra sɔkɔba hɔ a ɔmo nti ɔmo kɔ gugu ɛyi ampa yɔ ne ho ahoɔ no mu saa kɔduru ɛyi ɛyi ɛɛ ɛɛ junction hɔ ɔwɔ sɛ ɔmo bisa ɔmo ho na ɔmo hunu sɛ ɛyɛ biribi ɛna ɛsi yɛ. But me deɛ me se ɛyi obi ba na communicators no defend ɛne yɛrɛ de sɔkoba hɔ no yɛbɛ defend kyerɛ sɛ sɔkoba hɔ no ɔmo agu daban saa koduru kyerɛ junction sɛdeɛ na sɔkoba hɔ nkɔ do mu yɛ ɛyɛ biribi nti saa biribi no na ɔsɛ maburu no ɛhwɛ biribi no na ɔmo de ɔmo mpanyinfoɔ ka na sɛ biribi na ɛbɛyɛ a na yɛtumi yɛ adwiri na yɛtumi agu kwan no so ama ahotɔ aba ɛna woduru hɔ a woduru hɔ a sɔkoba nko ara no wobɛtumi adi bɛɛ wa na wɔ hɔ Deɛ nti a ɛyɛ misunderstanding a kurom hɔfoɔ no ne ayi kɔntrata no ɛngo to agreement. Ɔmo te hɔ ase a mesɛ ɔmo bɛgu kwan no ama ɛho atɔ yɛ. Bɛkɔ fɔ ɔmo ne adwuma meda ase. Okay, ɛbusafo yɛmfa afrɛfoɔ no nsia. Um, um, Obolo.